Pacho video obi anhye shama ni nkwa akiri mame ade na we selfish wo do musa obi ni obi deti partner no selfish too much ono yare opese ye fa fon ahwehwe no oni sika opese ye mani sika opa aduane adi opese anu aduane ma no yensi ni nyoma but other partner ni hia sade na onye da ono kasa na wo hye baabi ose adan ena me no kasa no ma me attention but se wo ne kasa no miemia fon so obemiemia fon so sa ohun nan fufu a otimi ma ne nan fufu ne the maximum attention na so wo koma obi fufu attention na ne bu ofu wonye na adwen se ono de oba just in what fitting to situation de bia na ye ono he woni moto wonti odo ase se ka oti odo ase sabi sankwasi ade no ka wonye na wo de wo pesa ye do ne ye ose beebi ne ye kro ye ose akura na wo pesa obeyi obi sa akura no ofi se odo na wo pene begina enyina se ye ba be wo text message e wo phone so na ye bisa wo nchiremu a na wo bu afu wo ba be wo text message kro na e wo partner phone so a anye wo na ye ku wo pena bunani wo ye selfish ya so we of phone so na wo hwe wonsa ni die didi wa anya wo da ne fani obi na wo ya yo wo sa wo ye obi a wonnim bibia wo wi ase wo partner kasa mane kasa wonnim bibia wonu nka bi wo de e na ye fine fase antiwai de be kakra no wa rea di wunya ye beja wo ama ora wo na abeti nisu bye bye onyame hira.